NEDCo wonum ensemu na sabre kopiem obono ne hafo mantam no emu na eye Northern Electricity Company twene siase NEDCo mu adwumayefo chemu a okọ obono ne hafo mantam no emu a omanfo bi e wo hono no deka 1.2 billion Ghana cedis ti ho akohia se wotesi monten so ntia ne efie ne nwuma ahodo bi a wo mo deka bu antum nwua mpese obetua no empanifo etwetwa wo mo nyina mahoden enkanem. Northern Electricity Company twene tia no NEDCo eka nyumakuya ahodo a wonom boa emamanfo enya enyinamahoden na wonom etu won ho agusunyane e wo bono ene hafomantam mu a wonom a wodi won kanyina no wokodan won ka Charles Dikunu aye panyin kwankyerefo a wo hwe network operations so e wo NEDCo na wo kyere mu a wonom a wosunyane bono ene hafomantam mu honom no e ka won de won no eye Ghana sika no 1.2 billion cedis ya wonom e wo data edisa adanse no NEDCo corporate debt here 1.2 billion Ghana cedis. The Bono and a half is Sunyani area. Out of that 1.2, no, Sunyani area deka 255 million Ghana cedis, 685,711 Ghana cedis, 24 pesos. Doma, East and West, over 17 million. Tepa, over 21 million Ghana cedis. Ore kato aso se, emonte wotu hu agu a wo twitwa manfo anyina mahoden mu no. Wonom ewo asoye hwe anyina mahoden so etitaye. Ya wo kato aso se, enwumakuya hodo bebre ya aban ene ankorankora dia na obetwa won kanea mu esan se wonom ede won kanti. Yes, Remo. When you owe us, don't wait till you are disconnected. The energy minister is 100% in support of what we are doing. So if any sector ministry has a problem, they should deal with our sector minister first before they come to us. Justin Owusuba na hene eye bono mantamu soafo na so ye ene bono regional coordinating council no eka wono mu a watwa wono manyina mahoden mu ode ato afoforo a won ho kan nyina anim se omomodian so obetu na montem akotua wono mo kan se de be ya NEDCo betumi enye ska e de aye adwuma ebrebia no mo se yentua ye kan emu oha mu jejemu aduawotwe ansa na ya so amaye enu nti wo so kokotua wo de entwa me metwa wo de ni mansa